to ndwumi de ma me yɔnko bi a ɛfiri Senegal. Ne din de Abdoulaye Jack. Ɔdɔ hia, ɔdɔfo pa mɔna. Yɛka sai na yɛmmoa wate. Ane nea wo ne ne firi yɛfo baako. Ɔne na ɛyɛ wo maame ba wade. Nea wɔbɛboa wo no a. Ɔne na ɛyɛ wo nuani o. Mama meka na mekyerɛ mo sɛ asidai mede ma Abdoulaye. Jaye Misradum nyame nhyira ma wo. Jaye Misradum nhyira ma wo. Mara nhyira Abdoulaye no akoma pa bi a wɔde ma me no. Momisa na meka kyerɛ wo sɛ nanso ɔyɛ mosere mokramoni. Onua wo Kristo nie. Awurade Nyankopɔn sɛ yɛnodɔ yɛn ho na ɔdɔ ne yɛhia. Enti wohyia wo nua wodɔ ne nie. Ɔka wo nko na nka sɛ nie. Mara nhyira Abdoulaye no ahokyere bi a na mewɔ mu paa no. Anhwɛ baabi a wofiri, anhwɛ baabi a wote o. Nea ɛyɛ sɛ wɔyɛ so Awurade animuonyam no mo ɔyɛ hyɛ no Awurade animuonyam. Enti aseda ndwom bɛn koraa na bɛto a mede bɛyi na yɛnye. Yɛyɛ bɛn koraa na mede ma no a bɛsɔ na yɛne. Ɔboɔ na nyɛ ntoma ana sika ɛna meti mu de ama no. Ɔfra ntoma na yɛbɛtetie sika no so ɔdi abese ɔbɛsara. Metɛtrɛ madama no mu ya mede to a yɛyɛ dwumi ma no. Aseda nka animuonyam nka no. Enti da nyina mesrɛ ma Awurade Nyankopɔn sɛ Awurade a woboa wo nnipa wokamfo na woka w'asɛm no. Nea wobɛdi so biara no mene sɛ woyɛ n'asɛdeɛ ma no daa. Ɔdɔ Abdoulaye akyere Awurade na menyi w'ani nta no. Yɛakae no me Nyankopɔn wo na ɔsoro ne asase yɛ wo dea. Woka no w'asɛm mu sɛ yɛwɔ adeɛ mmienu a ayɛ a yɛmma yɛ nuanom baako. Nea yɛnodɔ yɛ wo. Enti Awurade Nyankopɔn maseda dwom Abdoulaye Jaye mesuro Nyankopɔn nhyira wo. Sika ne dwetɛ deɛ yɛ Awurade dea. Ɔbɛdom wo bio. Papa bi a woyɛ ma akwabena no maseda yi ɛne ma yɛyɛ ndwuma mede ma wa. Mede kamfo wo din nie. Adɔyɛ ne ɔdɔ nie ɛne ɛhia wɔ asase so. Wokɔto sɛ wo nua ho akyere no a ɛsi a yɛaboa no ɛhwɛ baabi a wofiri. Wo nua ne sika ma ne bi ɛhwɛ no baabi wofiri ɛsɛ boa no. Ɛnso ɛnɛ wiase mu a nea wobɛne paa no ɔse ɔboa wo no na ɔtwitwa wo nantim na ɔde wokɔwu wɔ mu no ɔsɛ mu a ɔbuo. Momeyɛ dodɔ yɛ ho na ɔdɔ ne ɛhia wa. Momeyɛ dodɔ yɛ ho na ɔdɔ ne ɛhia. Metu a yɛyɛ ndwumia ɛne na asɛde yi na yɛ sɛ Abdoulaye Jaye Senegal ni Italy na ɔte Verona wa